Erade na yase ena mene watene. Me the Reverend Father Joseph Mary James Opokuware. Ani die mo mecha me sofo pompani most Reverend Gabriel Justice Yaw Asante. Ohwekuma Catholic so na machia na bedi achiri. Very Reverend Father Louis Tufo. Ani die mo ne nkomo amene wo die. Sahara Radio ewo UK Birmingham fa dwumadie. Ine ekasa afa ewudie ho meda ewudie. Be mreka kreni eniyema ejinsem wo Ghana memu. Eniyema ejinsem wo Ghana memu. Na sebi umpreduasa senyame fa odifo na eniyema echia na wuyi weni sedi wunhunu ya. Nyame akra ode hye wonsa. Enu nti enna ihia se nima bi wo ho a yenam onyame eni o nyansa ode ama enipa so ye kenya nima bi ye tete nima bi ani ye kaka ye ho nima bi ho na ede ye enso ano ye de so nima ano menu did nenu 2 days ena ehwe saadie na ye wura mu ne ye wie a menu so besua bibia afrim mesua bibia afrim menu se be kai wo nima bi na kai me nima bi na akire ye niema a ewo se ye bompa ye wagya no ene oba no ene onkronkron ne din mu enye ho ye de wasi osoro hene wa obrade nyina so oboye wusu no ban eso wani munyam ene adom mu bepem ne oda so ehwe won krofo so twepini ye wonase na kasa kire ye ma akoma eni adwene bia mre ne ho ase ma apekronkron no atene ibise Christ irade mu ono no ne ene okronkron ti ase de hini mra eni awieye enye ho agya no eni oba no ene okronkron di mu enye ho meda ewudie emre bi mikoye kasa kire wo baabi ena mibisa abrewa bi mebe kasa na mbisa abrewa bi se eno se sisi e bibi ba na se usura a obeye dey abrewa ne se epon ye aye bi eno ane se me famu na emirika bi a metumi bi a medwane na mekọ eno ana mehwehwe na bibisa obi foforo se akoba se yese epo yiria se efrinkran ba Kumasi a ubeye dey wose mesha se medwane nti ubedwane de wani a kire he se sunwane na okosire mu kwan so na me se ye ka se asase nso nane efri Burkina ba nso wose eni na mi hu de me hu orofo we kire se ade biara esoritia onipa nkwa onipa krampe umuso okra ne dabre ne asase so de enye onipa kra dabre ne wiase mu de onipa kra etwam na esukopem se ne mra beso obedi ne dwuma nyina wie na ne mra so na okono ade bia be se esori etia ne dwumadie no ompene so abrewa kura o akokora mpo akafra wadi nchine aka ne huri preku na osi nkwanse wosi bibi ba obesori adwane na yenhwe sedie ewudisem esi bom pempen ewo yemman mu asedi bibia enya adwuma asedi mre bia enya adwuma asedi pani bia eni ha asedi sebi mpreduasa atanyatini bia eni oman ne mu odofo so wahye ne nso a be mre kakra ni won tena se wutie kowa wa bra won ti se yekum obi de tena se bokase won se epiem enya akwada bi ne yakuna na obi na yakuna yire enyo obi na yakuna yire a na obi na yakuni kunu enyo obi na yakuni kunu a na akokuna danfo obi kwa akro no bo eno kokum obi odafo ye tena sa niema we se ho amanfofo adane ye kwaye ube hu so obi akun obi awie no obi sa na wo se wonim de ye o ma ni kun no
obi si yabonsam wose ne oteteni bi yesu obi timi kum yate obi kum nipa de ne hye fridge mu se de so oye ko store wo dem ho se bi mpreduasa wo de ni beye mpusu o se wo de ni siesie ni dem o se wo suafunu de daw you just don't understand she fridge mu ehun asem pagya ne ye na asan dum foin na ekọ enti amasa bi mpreduasa onipa nam nyina ne nsunu gugem uhunu ni patrodo a wonfa wasem ena no uhunu nipa a wonfa wo hombo no ifri se yama owuo tetare hahai so onipa aduadua wuo wa tetare hahai so ti nipa ewu ani se wo yɛhwɛ ni ye ebi afi bia yɛhwɛ ade we ye ani die mu o afi bia yes road accidents and motor accidents do say na esi wo manum na nipa sei na ekum wo nom minim si ahya ase enso yes statistics hwɛ wo nom a enipa ekum wo mo eni nyina so a wo mu digina kum enipa eni sa nkrofo no enipa dodo a emra eni wo mu di ye ma ye hunu ye na ye wo hu adanse ye se asumasi asem ne yakama na kosi sei ye wie ye ikogina emra mu no sei ni na akwa akosi ye de na akọ ha we don't hear about them anymore ye ti so obi akun obi ende wontimi mfansie obi akun obi atunguram obi akun obi atone dem obi akun obi ahye fridge mu na ye de ne fam na akwa so de ye nti de sie bio that's all. Enne na de chenye meni wudi wudi sem ho nkomo die edi wudi sem eba die di kan the loss of love which begins with mistrust, the loss of love which begins with mistrust. So odo onipa wo ma ne yonko nipa bi a wo ben no se sa do ne yira na efiri ho a etimi ekeka kobia ede awudi ba eba ebe wiase obi betimi edi baako betimi edi baako ewu ne do wo ba nipa no asa eni ho bio na enso bia wontimi nyaa no firi se wo hwe papa bia nipa na ye no pen a wo gya na obi abekasa so mesia ye nipa bonesem wone ne wo ma wawa no wone ne wo ma enti so yi nanim se wo gya no a ebe wiase ne ma ne nyi ne ombebo ni tiri so se ya asomasi una na wasem nyede ma me ana papa na wasem nyede wa anya ade ene wa ma ya bra bo aye basa enti ene so yi na firi ho ade wo yi na firi ho obefa ebra obi fa adwene edidi obi awuo no eya na adwene ni nyina ne se wono nanim nyansa pa ewiase mu adwene ni nyansa nyina watunu ne yasi so nso saa na bonetie esunsum we wia na yi ni nsa afiri so afei ebe wiase no na sabi ono a ade na esunsum ma akomu no asa aka cho se wadi nkwase asem ebra abehu se nkabagu nsa ebre ni panyina ka se asomasi wa anya ade asomasi wa anya ade ho na abehu se wadi nkwada asem enso na nya dayo na ya ade a esie. You cannot eat your cake and have it back. It's a new panel and na odo a wo ma no asa odo for anya me mfa quotation bi enkasa wo ene chine nyina me mfa quotation bi enkasa me ni wo kasa se nipa nyame ama ya dwene se yemfanya adwuma me no netie me kunu me yere me mpena se mintimi ne wo ntena bie wa I should be bold to tell you me mfa nkomo abusuafo nka nkyerɛ me se me pacho maame papa obey me beye ne ho ade nanso mintimi ne ntena bio eniema sei ni sei sinse obeku no wo kwa ka kyerɛ wa wofo be me ya me call ne nkyɛn awade eniema bi sei ni sei a wode ya minti anhwe ya mewu agya mema nti fi na kure mintimi ntena ya kan maka afidie eya ye se ewudie betimi abamudi a odo sa nenso ansa na odo besa no ya na efrigi a onipa enye ne yonko nie emu
Enuanom mpo se obi nyi obi ni a ema odo a ewo mumu no itimi free ho. Adamfo famu saa, adwuma mu saa. Inti wudie no e sha ase free mistrust. Gie nipa nyi nipa nie. Ne be wiase na won do a wo ma won ho na ayira. Afe e free saa epone so ba no na ebe epo etoso mienu enum na misane. All feelings that dominate the mind and the heart or emotions. All feelings that dominate the mind and the heart. Wonye nipa ni bio ne hoda afiri ni mu afe atenka wo woma no enye odo atenka bie wo ase wo hu na bibi ya aye no wo hia na asemu abi ate agu no so ompese woni nani be hia akora ompese woni ne be di ahia mpokora bio enso mu bie no nyina te dan baakum omo sore eko edware eko adwuma eba omo be dampa baako so na enso abufu ati wo mu no na enso atenka boni a sore no edi wo mu mienu nyina ti ana edi baako ti ohun de bia na se onye ni bibi tube won se bia nkomodie mu ana se omo kasa mu no wasi mi hu ana de makoma em ye na bibi em se me fa bibi mo abra sa nkomo ibe hyase se ekoso no sa kasa bi be hyase se ekoso ewo enipa mienu ntem no ewo se muti won ntem amunu mu ha anya sa ye ni beba ye ho so na baako aku baako enu na me obi hwie acid go obi so obi fa sekan no de atwitwa obi fa kuma no de atwitwa obi fa tio no de abo obi ye be ye hu dede nanso ebe wiase no ye hu ba bia asem ne kwa akosi e sha see free baby a kind of ill feeling unya tinka boni bi fa nipa no ho wontime nso ano obi okura woni hu nkomo nkyire obi a o ehyenitirim ehyenimu enti masa adwene no edi ni so no ede ebeba ni mu no ofasikan a enipa na woda nachi no enipa na woda nanim no enipa na one ne tifie ba akomu no wone ne nati obi ani fi ohwe ha wekuno atinka boni bi a efrigi a ade bi obi ye ya baako ye ya ama wanya ne mugidie bi ewunti eye ne se onyi ni mfiri atasefo asase so na wonye nipa ni a hwe na atwon emfa woni atinka boni a ekoso tia wonua na made bi a ode aye wo no ebra wode won sabeka ne nkwa no abomusio de etosomiensa disappointment that breeds intense anger. Disappointment that breeds intense anger. Hemo die bia e Kenya ebufuo. Hemo die bi e Kenya ebufuo kese. Ebufuo emudo. Ye woni pa ne bi wo a won bufu a anya ne se won to ne nsa na ye ne se won to bibi. Ayentete bi e sha se free baby ensa etete nipa odwumadi o wona wotete nkrofo tete nkwada mo mbeye mpani suku mu abusua mu asori mu krom oman mu na sese wa hye ne nso a ebibi memu pa Ghana memu pa ade a ye frɛ no enkwada nteteye enka ye dadwene ho asema mekei enye sabio etrudo enkwada ntete si tete nkwada emu omu nyini beye mpani no enka ye dadwene ho. It cuts across almost every facet of life. Baby enkwada wo enemre mu na mefa ne se eniema nkrofo atutu kwan na kafro enibie ne fa ntete ye ho ba kakra na nka hyase pa de akwada na aduane pa wonya bi ni aduane pa ye ma me ne papa na edi ekomba wi akwada na yesi hwe na wanko fridge ni manko fa fridge mu nkwan hwe na wanko fridge manko fa fridge mu be friend say milk enso komo ahwe no ma me ne papa ba omo ba be soakings papa bi de nkate agum e de milk na ka ho no omo adi omo wi a no omo agya ase ne de ama nkwada onko wi asei obe wi a ni kasa abro kire sa de ne bi no
abrochi wo mo didi amen wo mo ha ye didi mroso no ye nso ye nkwa da abone a wo mo ye ne say community eji so mu wi aduane. They are not the same. Inti akwada ne di suban se ye peje no obeda ne krofo ode ne sabe kwa akoka obi ade na obi akuna to atwene kwa. Nanso ya na efri sɛdeɛ enipa si di nipa hwammo mene wo ware ye no awarefo mpokura ya ware ya ho ade ya wedding no yetimi ka se enya ahoboa sɛ ye wo menya ahoboa sɛ mene wo enyinse enu enyinse nti akora no koyi nigu. I'm disappointed in you. Me ka kire sɛ hwɛ na wa anyam enu akwa akwanyam ni yiri o nipa ne yire enti akwada ne nka ne ma ho wɔ n'adwenem wɔsi ne yiri ade ne hwammɔ sɛ ɔnka sɛ wɔnyam ɛna wanyam ɛkɔso mia bebree enti efiri wɔ kɔ nyinaa ware ne mu anigye nyinaa ayera afi sɛ ɔbaa na kɔnyam me ka sɛ nso sɛ nka baa ne sɛ emfie mienu emfie miensa emfie du baako du nsia ɛna wɔyere wɔnyi nsan ya enka wone ne bɔ mpɛmpɛn chini kɔmia mo mene nneɛma ahodoɔ nom nneɛma ahodoɔ ɛda na meka no asɔre konkonti baa ye di konkonti baa tu nsuo ma nipa mene sɛ wɔnom ɛbɛda ne ba abɛtɔ ne yam ɛba wo penti nneɛma bebree na ɛkɔso nipa wonti nipa ase nwie ɛne nipa ti sei ɛkyena no wayɛ sei nipa de ne nan na nante ɛkyena na ne sɛ wɔmfa ne kɔn mom na nante ade ɛkyena ɔse da bi gis wɔde ne nsa nante ade ɛkyena ɔse memfa me nsa ne me nan nka ho ɛne ɛbɛyɛ kakra na kyɛ sɛ yɛhu deɛ nye yɛhu o enti sɛ ɛkɔba ne sɛ deɛ na tenka ka kyerɛ no ne nsa nka a ɛho abufuo nti ɛma wɔn motwa ne ho ahyia nyinaa bɛyɛ atamfo na abufuo ne gye nsɛmo no na ɛyɛ ne sɛ deɛ ɔyɛ a ne ho bɛtɔ no biara wɔnyɛ wani bɛba ahosuo na wayɛ deɛ ni sɛ wɔyɛ ɛno na yɛ ma ebinom di awuo no makapɛn sɛ ɛbrɛ abufuo ɛfofɔre wɔ no ɛbrɛ abufuo ɛgye nsɛmo no baabi abufuo ne wɔ no sɔre firi hɔ leave the scene of anger firi hɔ kɔ na kɔpɛ ade foforɔ yɛ. Emu oduma ne sɛ ɔbɛsan atwetwere ne bo na nso hwɛ nkrɔfoɔ de namaseɛ yɛni a yɛnhyɛ da ni ɔman no mu tumi kɛseɛ bia ɛkum nkrɔfoɔ hyew mmerɛ ntimi nyɛ ɛma yɛhunu sɛ mmerɛ twitwa agye nipa enti amasa bio mpɛ aduasa
asamo to obi a yeji obi dofo bi afiri ho emrent mi mpepa n'ani ase nsuo wodi hiko bebo sunje tresa nti ama nipa bebre a wo man ni mu wo ye kuro mu wo musua mu epitra pohihye wombo nti ono so fa kwan bi so say okay se mra na anya hwe ya yensu anim de ebeye obi etimi akum obi na ebi rerem mu ye ni mu mpanimfo ni ye di ho nkomo ya se mu e de yenyimra fie ya woni ekun wanka obeka se yenyim free court mra fie ka wunia nka wo yiri bi ka wo kunu bi wo babi wo faase bi na obi ye ne saa ka wo nka saa nyame ma eniema ejinsem hwa asase etiswe ekom wa ha yare wa ha esuro wa ha ni tan wa ha si esa de awudie basabasa nso ka ho dia ene esa ewiase ne ye bɔ no anu no o ye bɔ no anu no nenso ba bi efiri ba no enya ade a yentime nso ano ibetimi aso ano bi twamfo ni bi akyerɛw enipa bi wɔ hɔ a anaso obi yɛ ɔbɔne a abufuo ni nyinaa mu wodi kyew wamfa nchew esi ɛna sabi mpreduasa sɛ wo fa bibi sɛ wodi yidi pa ne nkwan firi wa de esi ye no enkyerɛ sɛ ɛbɛdane ɛyɛ de ya esi enti ya yɛhwɛ saa bia no ifiri sɛ ɛbere a yɛntimi mfa bɔne nkyɛ no a abufuo edi yeso no ɛde yɛkɔ baabi ni sɛ yɛkorɔ de ɛtasonom ade a ɛsan de awudie bebrebe yi ɛba. When unforgiveness abounds, it breeds vengeance or rebellion. When unforgiveness abounds, it breeds revenge or rebellion or retaliation. Say, I'm free ni dintintiman wo ye mua. No krasemuni ewie se oti etua. Na etua no ɛna wanhwɛ ya na agye nsɛm akɔ baabi ani sɛ korɔ wɔsi na yɛ mabufu ma nhyɛ da sɛ miiku no mefadeɛ ne sɛ nka medi bɔ ne tiri wɔno nso nim so nipa wɔde adeɛ bɔ nipa tiri mu a wuo na apɛsi wuo wɔamfa abufuo ne nti wɔanwene yɛ nwura hɔ o ma nhyɛ da sɛ nka yi afrɛ no ne akɔ no okɔ akase wɔno deɛ osuro si ebeku no enti ye kyerɛ ne de wonka na wodi sa adwuma ne de obi a nkyerɛ ne de wonye ohunu ye ne so obegye de wayɛ atomo no onye ntum enti ye kyerɛ ne de wonka meka sɛ nka me de ade na ebɔ no ma nhyɛ de o mihu ya ne sa abɔ ne ti sa ne man kiti we me ne wo ne betimi aso ano me ne wo you and I say ya nye say yeso ade we ano a me say in the next 5 to 10 years emfie num fie du a eda yanimo no agye so obi akwaje tumi krata wadi tuo ebebo ne ho ban wo fie anye sa na no kra ne akwaje sa tuo tumi a yedi ebo ya ho ban wo fie na ye ne akra be se kunkum ye ho ni nyina ne se adwene a eda ye tirimo no aye bibi ye ho de twato na me de sɔre so nyame ya adom akina ewudi sem ya so ye beto aso. Rebellion can break its boundaries to produce murder. Rebellion, retaliation, revenge can break its boundaries to produce murder. Etuatie nsoritia se mi ye bi atua waka no ewo baabi epem na nso emprepi ya na etra nso dia itimi die wudie ba we ka ho bi na ama oman yi mu na nsen yetena ba maso bia se ye bokase a ya na ewudie adoso
we ya meneo ye suban bi ya dwene bi ya tenka bi ya niye bi ene de saa asem ye nam nyame ya adomo a wochena ye beto aso odofo me to mensa efro adwa da bia ena efia da bia me ni enipa eye empire breakfast prayers ewo ofori krom municipal assembly abrosan na chi Roma na sori ho ye bompa ye adwa da no fe adwuma sem ne sikasem ho na efia da nso ya bompa ye afa abrabo ene honhom niema ni asra ayaresa 6 a.m. to 7:30 a.m. ya pon anu obi akwa adwuma ye bojai ebenada metenase eye counseling ewo Awurade na ase at the feet of the Lord mishase 8:30 na ya pon 12:30 to 1 ye wi near the prayer session and healing and deliverance session na ye de ewie na ya pon memene de bia no pa 6 to 7:30 me hwe omo pa wo ne wo na wa fa afuro nyina yigina na so na ya bo Awurade nyame mpaye nyame ya domo ya najuo yi kosi nyame bo afiada St. Joseph's Catholic Church e wo tano so Awurade na ase eba enema bedi dwuma kese enti eto yense afre wo na wo mpotamu wo apatrapa poku krom nyankyere ne ase esu ebu akwada so ebu akwa bia techima momra 6:30 enwumre ekosi 8:30 na onyame ebema ne nsa so ewo ne ma abrabom obetimi afre ma homa so 020 8668 304 020 8668 304 ye bompa ye wajano eni obano eni okronkron di mu enye ho yeda wase osoro hene watene atene a odi ya aten boaye na yenya adwene mu foforoye ni ntimi ne yonko ni pantena asomdwe mu ye wudisem efri ye mu ye biso Christ Awurade mu ono no one ene okronkron ti asedi nyine mra eni awieye enye ho ajano eni obano eni okronkron di mu enye ho order for Christ asomdwe nkan amen. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 Time was what Tech FM. Sana na Krobea Asante Batenase. Awura mantamu enkuromu entwiaso kopia nkrofo mu kase ayinsem. Na Krobea empanimfo kan yampase. Anasi urafia ye misade oton